TV, Yasomo Sompa. Asantemaso TV, Yasomo Sompa. Bia nam amamre ene amanye so somo sompa eya Asantemaso TV. Yemo akwaba emra dwumade wanwaso adane dere nyina ye de amamre ene amanye ensem ebe somo. Yenyina be kaya emra yekohie mu ewo Otumfuo ahemfie eye menhia ayede ensem bebre eto monim efa nkunyasem bebra nkunyasem ho ensem a ekokɔkɔso wo nkronkra wodo so yewura ene Asantema council nyina atena sibobo ho dwendwene ho no na kyerɛ emu baako de na wiye ne kowie na ayaba hosam kakra fa Denyase hema ahona no ene ne de ye ba ba dwendwene ntima so obeka ye YouTube live like ma ye share na uwi ado adwenche na comment section so sabudwemedie no so ma ye na me show say Facebook TikTok na ya Asantemaso TV yen email ya Asantemaso TV @gmail.com ho na obetimi afollow yen na ye de yen sema ye to apetin na obetimi akọ no akwa bi ewo honom na ene de kwaku ye krado wa ha me so ebreso a ye betu ye bonu acheche nsanimu nyina ede achira wona so asenya de na dwumede somewhere Asantemaso professional photo studio misra dwumede bi e wudi bi ehia se de camera ebesi so etwa ne kama ede ma obia se ye wedding photo shoot wedding nankasa engagement outdooring birthday photo shoot auto party bi ahenie ho nsem ye besi wo hene ye tu wade so chese bibia wo ye bi ehia se de camera besi so etwa ai ne dawo kama colored anya black and white bi ade mesro hwehwe Asantemaso professional photo studio na mama no manya ne kama emfama number ne 0244961118 abi kuma bi na betua na mpanifo no ede dwuma number kro ya so nya de dwuma WhatsApp so betime do audio no afa number kro na so ye wi ayetimi abone nyina na yetie ni aboa madwumade no etime aye enkosomide sweetie na dankwa memwa ha yanshan samno ase enra Asantema council ene Otumfuo tenase ehia di enkomo bebre na bebre na enkonwasam bebre ena ehonsam ena omotenase a omodwendwene ho na afen so kra no brekum hene ekokra enu ntine wonom ehwe se breso a womo beye ba ko no mabua abusuafo ebeyi de hiaba no ebreso a wabesoi akire Otumfuo na afen so dwa ya nkwanta enso hene ekra ni nyina mu no ebreso a womo aka ahwe abusuafo no de hye de pepa no aka womo ho ama womo ayi ba ko ama wakodi ade na afen so Denyase nkonwasam kwaman nkonwasam awuadumase konwasam sabronum enkonwasam ni nyina no awieye ne kwaye se Nyankopon ya adom adwada ebeye no Asantema basa tena so bio asan adi sansam ni nyina fisa wonom anka enwe na Denyase de na omo ekanwe na wieye no ekwaye se Denyase hema de sabe yenra na se Tutu ababio se onye dehye sam no kopie nanim omo ne ekyasefo na epre nkonwa no wansa ne be hima bie koyifri ekyasefie na teso aba bedi hema no ewo Denyase wo no mo hye mu na tese Denyase hema de enam som pa na wo som ewo ahemfie enti na ebraso a wo mo pa hema yeyi no ma ne bedi ade enti akyasefo de asano koto Otumfuo ne ma no to bu hwehwehwe mu a ono so ye no de ma committee for so mo so nwinya mo hwehwe mu ba na tese anakwasam se Denyase hema enye dehye sana no na wieye no ekosi na nkonwasam nkaye ne de adwada ena ne nyina apomasibre no ye de ebeba abesom nti Denyase hema de sabe ya me ne wo kasai de Otumfuo de ehumuaye aba Denyase hema na adutwemu aboni otoso miensa wono eno ye Denyase hema afe apema hankru adio watwenkro 1989 June 5th na yesi no Denyase hema na chese obetna abenwa so se Denyase hema de mfihye adwasanum eni afi kwa wa share ne fa kase ana enye asem kuma kra na ansana yebekom Denyase hema ayempuntunwuma bebre ede aboa Denyase kro no yehwe ni school sa wo sisie hospital sa wo sisie waka kroma ni nyina ebompuntunwuma wo ye bia no wese obeka kroma ni nyina abom baako na wo etimi aye ama na ye kama pa na afimpini ni aduonu mu no eye July bosome no eda na etoso aduonu
enkron 29 July 2020 awo huntado na we see school dan kasia pa na nya sam ketwa afrefre kuruma ni nyina ma mo beka bomu ma wo mo see o mo bie school no ano ewie ni kuruma ni bi kra twetwetwe nkomo efa ho nti yenkwohwe sa video no emra bra na wo mo ebie school no ano no yenkwohwe emra mo bie no huntado. Denyase TV. Yes, so. Denyase TV. Yes, so. Nana, Odaruma, you musa when is wadi hunu ma adi esukui. Ani swadi hunu de bebre. Am se ka de bia meka. Sabi udi hima ana wo ye obatan a. Odwene emofra enchirima da achen bibia na se wan kasa nso. Sabi akonya abefro ye wo nananom ne omo ye akwan abefa so akakra ubetimi ana wonya akwanya onso beye de agya enchirima na da achen sade ebo wo nananom din no onso yabodin sanse woye bibi na se wo bedi akonya na woye panyine ana se sabi nya panyine mpo wo tiwiase na se wonya sa akwanya na wonya opepa sabi ye wo mpanyimfo bebra wo mo wodin wo nyuma pa enti nananom bebre ye nananom omunyuma pa enti enne still ye da so ebo wo mudin anase ye kai wo mo enti we ye kai dum ma menchirima me nananom me ma ne Denyase man nyina ne nchirima wo beba se me nso meye bibi ede ayenka dum asiha na dache yabomidin anase aboa ama Denyase man impuntuo Denyase man koso ene wudi ade a sabi wampe impuntuo bi ameboa wo man a sabi na chese akonya obefro ye no sabi na wama animunyam anhye kuro no anase wanye bibi ama kuro ni nso amowudin anase omo anya ohodo nti wunya odoma wo man osomo man na wo man so anya ohodo asomo. Nana ye wo hospital ye wo eno bebre ye ho police station ye ho bank or ade nti na ma school na afasi oni so bisi. The entire mammy fair school a seaman is say doctor sabi when see wa me ye doctor sabi hospital say ma I say we sua dear we ye medicine na what me anya sa anim dear no e de abeye doctor sabi school and as a nurse and so say wanko school anko sua nursing train anko ye nursing training and sua nursing na sabi ono so ontumi me ye adwuma e wo hospital ho ti we si 9 and so nya doctor emane me into school dan de ete say sabi bibia eye bibia ubeye lawyer e school ubeye doctor e school ubeye teacher mpo no e school into school hu hia nti na school wo animdie e wo adesua mu a wo bibia ade bia ubeye bia nso no ubeduru na ubetimi aye amanimnyam aba Anahima ben ye ne ka sei. Nana Denyase Omanhemaa medin de nana Tutu aboni a otoso mensa Denyase Omanhemaa. Nana dasi pi se e ba wona so age ye. So meda masepa oboba se da nyina bibibia meye bia no wona wachi maame na de bia nso no wode odo ene ahokekaye ebebo maame chidom nanso behwe ema bibia ekoso meda wasepa ono wa chikafu nyina na wadwuma yefu nyina medamase ya benhira mu nyina Ezafo ha ne di dwumadi ne besi ye ne nana Tutu aboni otoso miensa eye Denyase Afempenu ne aduonu mienu mu school dan a Omanhemaa esi ema Denyase man ene no Denyase ye kuwa ye wo Amansen Central District no emu na kwaku ho ye de twedi ampon kwa me adawroma kaka bi na ya agi na kwantan aboso nanso kafra emerwafo no mo se kaka nanso ye se ba ne na efifi na matini nyina we de me ho anje kura nanso asantema amane ne amambe nti no ye be som na nti dan dan no pamusa so ye yese na me nse bia wutina ye o ya se kaka kafra nyankopon sa ya rekwaku ye nto ye hwe Omanhemaa afempenu ne aduonu mu and will be a school that school ne de wo hwemu a na chese 3 classrooms office room
Womo asi biaye ombe yom ho yie so ewu mu playground ewu mu ensuo mo benum nyina ewu mu chese bibie behia manepa bia osukumu wono waye na ya de dodo de bia me kase se be preduasa obi anya akonya na nko wo ye bise ya enkebeboa na kase mo na kasa wo kan nyina se bi obi be doctor obi be teacher ni obi be nurse ni obi be twipene obi twika akora ni nyina yesu teacher ni kura na be che na de teacher ni kura ni nyina so school da mu enti na de se bi preduasa nura menhia na me wo menhia obi na nura na me ra ho papa suti me kasa me ra ho na me boa na me ra ho papa sanse na ba mfinhia aduasanum na enema na aye no se bi preduasa se kasa obi abetina mfi akonya so mfi aduasanum na ye hwe ne nema awaye asuti onyini no kra onyini wati ase onyini wo mu se be yewura opem so akasa de de nsem bebrebe aba betutu dwa yewura ye na enye de hye nanso suti me de afi na mate osompa ase sanse no wonye de hye kra enam som a okokoye den ekosom a mfie no ade de eduru ye ni ehu ni su ne ne ban eni ehu se nipa we nye de akonya we ma na obetimi ayedai ahweso ye de ma no suti wa abusu ni ma se Denyase ni ben ne betimi ba betena akonya so na afidie so na se bi predo sa be fontin so abeka se eye na Denyase hema ase bi afi na betom so wonya de hye no oba ya de bi wa no wo ya na kuro ni nya den empe eni ma na ye nyina no suti na akwakoye enkabom ne niam adi mpunto bebre kuro enye wono nko a se bi se nka menya de hye ka bebedi ade de wo se nka mefom ajapade abusuan na ajapade nam de ko nso wanye sa no odene ho so kra bo empenefo ho se adana obi esuku na 2020 no kra no kokofu hene kra mpo ene be ye chairman ona be ye chairman na chese enye se wo ye hema se wo de ahyeneti so wonya de hye nti wo be ye de wo pe otu ni ho si wo ye mpuntunwuma ne empoma ahemfo kra betai na chima ne dwumedi odi bia no hunu se wo ye no ne kwanso no se o ya de na de yesu te na meka se na de ye ntimi na na senwi me de mara ho suti mara ho pasa so ye hwe abra sagranti wo na ba mi esuma mi hu se bi mpreduasa tete no ye na nanom no mo ko oko a na nyema wo hwede na nati seko mema na tena pa kwan mu na se bi ye na Omanhemaa mfo nso so atena eye seko mu hwede na nati seko mu na ni suo osu na ne suma se bi ewiase nyina hu sampa ade ato asantema ni Denyase hema ya mpempem ebusuan de abetum so onya de hye na ne suma mi hu se bi mpreduasa yiwura kure shefa o manhia enti na Denyase hema de suti me ra ahwa manana blipam ne nyina ebe kona na woni akwa akoma ne se bi mpreduasa we nya ade bi na ato na ne de untimi ko kasa arahosem na ato na sanse obi abetena adwaso mfinhia aduasa num na suti afi na aba se wonya de hye de mfinhia aduasa no eba nyina mfinhia du mfinhia num mfinhia du edunum se eba sa bi nto oma ehu ana na medamenta ase se edien na aba edien na omakohwehwe mu a mo ma suti eno de ye ntimi nka ne saa de suti osa akonya no bitimi bidi akonya no onya de hye baya na abre ne abre nyina na ye hwe ne pani ne mfie wo nanim a ye hwe ma ne diko owie a na obi abeden di chekonkon na ba befa na watoa so na ye na de ne suti ya na menti ase mfinhia aduasanum ye nuanom ye maamenom ne sebi ye papa ye bokọ bo nkro wo ye menhia ye wura anim no suti mfinhia aduasanum enni mfinhia aduasanum na asida ka twedi ampa se ye na naso ba ye no wamfa ne pe ama me ye bibia wate ase waba be ye mpuntunwuma se mpuntunwuma wasom sabi ohime bia ye di ade be ma no se nkom di ade no suti misusu se mpuntunwuma enka Denyase hema de wasompa no ono na abesom nkom ma ye na nantena na dwaso wate ase ye wura enka so wotunade so de na so nkom ma ye na nantoa so na mfa mpuntunwuma eba bi ba be ka kuroma ne nyina na bi aka se mpuntunwuma Denyase kuro no ma me kana na nkwa ne yem ne ma wate ase enti ubisa me ana kakra me so metima ka fa na na de me wura ho amanana nanso ye de mpai bogu so ata na na achi minim se enye wei so na bebu na ba mama se bi adwempa a o ma kuro no be jai obi jai
Arefo na ye to ansam no so dia afia na Denyase hema enya mfinhye aduasanum ewo abenwa no so no so duon ohye fa kase pa ebodwa data ema empanimfo fi achirichi ene bencheye eba adwumadie no ase ema omoba boa no ema ne dwumadie no eye kama pa yenko na yenko hwe ne mfinhye aduasanum afahye no bi nso emra Police officers, they're not elected officials. Our future graduates, very soon. For the fish aduasanum afasha nana adutrum wa boni otoso miensa Denyase hema edi ye no eno na hwesa dia mofra etwa ne ho ahia ebose etonima na hunu se anokwa ekroma ne nyina mpo dona ma mofra mpo enya wodo sonko ede ama Denyase hema gwagu anam entiza suti nana de na akoye se ye manson kwanta hema nana de na akoye manson kwanta hema so saa no so ye dey etie on se abre bia na ya na omo no omaye abatan wati ase e na obatan so de wontimi nto nso no mu no akokwa akofa nwula bi dia ba be dey e dia ba be hye nti abre ni abre nyina na omo ye ma ye hu abatan yo no sunsum no ye den e wo mumu wo hwe kane de no de ko hwe afi 2020 ni mu no woni esukufo saa na okoye gbe so ni mfinhye aduasanum a no wodi no so esukufo saa na nana no omo koye den ekoko ni sense na nakasem no ma ye te ase se suku hu hia no nipa be di djuma be koso be bibia tisi anim de na ba be gina suku suti enti se me mpreduasa se nana atumi aye sa ne ma we nyina ye nhwe ne mfinhia aduasanum yikura ne ma bi asa bi waye ye aye ntime wo bobo so mpuntunuma bebrebe na wo ko Denyase kuro so nana aye dai aye de amakuro no wa mpra ma no wa pre de amakuro no se bi ankurankura wotimi ne baba be kobi enye ono nko ama se bi benkum ni fa atoye ne apoye nyina beba ho e baba be ko suku ni bidi a ne se nana aya ade nana anwe no nko ayefunu suti wase ase enti ye da nana ase nana so aya ade na me de areho na me da so wo se bi mpreduasa wo bi anka ni suade hu no nana enya bofra sa ne so wo hwe abra wo betena adwa so ebesi ni mfinhye aduasanum na wo hwe nana emfi aka nana wa ahode anka obetim di aye mpuntunuma do na aye dai e de aka ho e de abo Denyase kuro no na so ti ekoba ne sesi e de na akwakoye se bi nana te adwa no so kora na aweho e dai e hye no so ma wate ase nti nana de ba bi wo bia won kafra na mama wo manaba mu musu se bi ne mapapa wo de ma Denyase kuro no se ebi aka mu kura no wo ya ma wo wonyere no ho na wonye yesi wo sompa marketu apa se bi mpreduasa suti akonya bi se akwakoye se bi sompa konya na no yewura dase bi Osei bonsu de ma wanse hene no suti ye hwe ye na soma wo soma yewura betima ka se akonya no wontena so go firi su ana de ne de aba befa sanse ye hwe ne mapapa nana aya yewura na kuro no asase asantema ye ne dia yewura Otumfuo betima ka se bi wonya disi wo disi o sebi etsan suma wasom ne mpuntunima wayama bia ka santema sebi yese pani de
de pani ye no ana na ye no se de obi wa nkoba oba se sika ni nyina egu di butom wo ne mma na nkoma di omafo na ye chepe ni ade ade chansa se cheche ni ade ade nanso ye na Omanhemaa anye sa se na anye sa na se wa pin kuntunwuma de ama Denyase ene ma papa oni si ke wura mu ya so ti nko a me de madwenkyere me de menye ye wura Otumfuo ye wura na se be ye president na asem to abonten a obi ntimi nka bi ye wura kasa nanso won si su pi se watu ye nana wate ya de ka me nko a ye wura nya ne penye den emma no won tina adwa no so wa na mpuntunwuma na wo ye na bi kura me kasa contract bi hye ba bi a wasan na nko won twene nyina famla na nko me ye ne bi muwa ne bi nka asanteman wate ya se ntimi so kakra metumi aka fa na ho no na Omanhemaa so krampo wo bedi ade no ofinhia edunkono pe 19 years ata se no ye babunu kra na ye babunu ono no Omanhemaa wo bedi ade no ye babuna se bin previous na amane ne amama kwa se be ka se no wonim be ma wonim obia ne ye de ne baaye enti na ahenie ne na ye so kuntimi ka show ne be ma se ade ye da wo se o manhia ni nyina wate ase ni nyina ya ade do mfinhia yenhwe tetebere no yenkan mfinhia duasa enko yachi enko hwa ade wo de 2000 kra na eba yenhwe 1990 mu ho kra 1980 mu ho no hwan na enim se de na mabunu aba na tie no nyesa na na no me na sabe no akabi ahwe wuntimi nka nti so sa ha de yentimi nka nanso adanse a se de na bi na no mudi e na mejina so de ga kasa na be di ade no ebabunu ana wonim be ma bi ya de bi besi akonya so nti wasom so abesinne awadaso a som nti bibia ba ya amesese a chancefo ani abran ya beso mo se omo baba foma kakra na se ya ode bi wo mu ana sa time bi mpo na abakra na omo ebemen efri wo mu no ma benya odo bi edi amanana na bibia wo ye bia no betimi ato akoso ayede apagya de ebi se opagya de na sekro na ebika a chancefo ne kra sa for YouTube and the Jumedi some Asantemaso TV share and my wadrin channel comment section subscribe Jumedi uria na wa me like and so ede amay no like Jumedi no ede amay Facebook ne TikTok social media handles na ye de yensem yi ato apeton full videos ne nyina so e wo YouTube Asantemaso TV betimi ahwe ne nyina na wate ye nkoma ye ne wo edi no asiye enra dadwa de ye yi na Asantemai Council etena se ya womo edidi nkonwa sama wudo pii na Denyase de na eho emwaye eba ya na so mutimi esi ni pisi ni ta ebo pono enra ne nkonwa sama nkaye ne de Nyankopon ya adom adwade de ye nem ya na omo bahwe atena se na omo de hu mwaye nyina aba betu edwa nti sa na koye ye na enra dan so Otumfuo edna no de sam atudwa efa Denyase ene ya chance for man so twen womo etwen efa akonwa no eho enu na nam so ma asem waye no eba se wanya de senti yenkwo ne yenkwotie yenwura Otumfuo emra to aso na ba kwa sifo mo se free so no So, you been say wa. Tutu was you been say wa. Na se e chasi ba pe. You be ma kwa me Denyase. O ma no do ma kwa me Denyase. Ono go buy who buy. E go buy the bread. Ma me Denyase. Come Denyase, ono go fa ho. Buy. E buy. What do about Denyase? Who never wo ya come. Na no do ya kan kam. Who never wo ya come. Who do ya kam. Any defense wa omuni achase omunya de ba ho omuni achase wa omunya de ba ho osi ke ni ba se de Denyase ba beji o kan ta mo kwa eweti e de ke bia onu aso mo so o so kan e no fo so kan e yo let's say who bia kwa sabi o kan ho unya de ba ko Denyase ni nua ni Denyase wa achase e Denyase wọ́n kò fẹ́ àwọn nípa Denyase. ọ̀sẹ̀ wọn mú sẹ́mi ẹ̀hó báyọ̀ wọ́n wọ́n wú ẹ̀nà kò jìnnà àyè Denyase wọ́n máa sẹ́wọ̀n ní wòye. ọ̀sẹ̀ bí tiẹ̀ bá yà wọ́n sábà wọ́n dẹ̀ ká àhọ́. yà ń kama sí nà ká àhọ́. ti sáà nà ní tiẹ̀.
ya kasa ko pone kan ni na hu osiri ni na nzo se wo kasa ni na bu no ni ke ku ya bra ya kan ya kwa ni ke yo pharmacy yo pharmacy bi o che na ya de shi osiri se be fa ono nyuma na ba kwa ni no bo kan ampa politi no this kind ono sta no mo yi ono no you know actually ya to ko mi ya penyi ho na sa tire na ya so ko ni ya penyi na ko ba ho ela se sa ya o bi ade o che tu ya na so o che ya na so na actually na se be ko ba na se no ada to friend na ka ja yo o che be tu ya de me me so se be no ye tiri friend ni di se be kan via se jaje na no ma se bi ono se na se no mo tu na je chine o che be me chero ni se be tan ti chine amesa no ne yo yesu ya taba ya ono na de se na me sa mo nyina e wa se be dia ko nya awu yi baba yesu ya na usu ya na me pese yo na pese pharmacy se di pese si edu be dia se ba yo na se be no wa pese kuma se se du e be dia de no de ma pese o dia wa na kwa he wo be tu ya gbechi o se ba ya se be so ti lo ba yo no be se be sa je chi o ti mi so si edu be di na wa maba ampa se be di na so da ma wa o ti na wo ti se yan kama akro ba o di ye ono yan kama se ya to no ya so wa se ya ba se na wa idi na ja one yo si na ka yi se ba da ko di na ka wo di na ka se na ka bi la wo Ose I want to become a candidate and say dia abadi ade wa de do betu. You see for ni wa se ba chase ma bi. E wo so nya dia se pon ka ho. Okay. Ah, mo bi den fo. Abrafo. Oh, come to me more for why? Now, our country will go to wait in to put you. Láti ṣe máa sọ ní láti ṣe máa ó ṣe lórí ọ̀tẹ̀sẹ̀ kàtàkì ẹ̀ ẹ̀nà ní ìyàsí máa ní bọ́ọ̀sù ọ̀ yóò bá dábò tí ẹ̀ máa mọ̀tí kò rí bìí mú nù ẹ̀fẹ̀ mùsùlùmí àwọn ẹ̀fẹ̀ adé àṣẹ wọn ẹ̀bá ayé ẹsẹ̀ náà lọ́nà mú tí o mọ̀tí fọ́ ẹsẹ̀ mọ̀tí ní ìyàrá ọ̀nà ìyàrá àdá tó mọ̀tí fọ́ ẹ̀rù sùn nà sẹ́mi yóò rà wọ́n ti ewu séètì à sẹ́mi ya kam na se eba ye ebo asabe wa ba ya Arafo na chasa nra wosema esi menhia ahemfie ene no Denyase hema na mewra kra ho na de mepese me hunu ene saye dan nso a mehwehwema na mahunu aduadue ma hunu se eye de poten na aba ede na asie afei na echiasefo no ahwehwe mu ahunu se Denyase hema enye de hye adai waye bibia atia wo mo a yennim ema abantene enti na afei no mani abre amani abamo se dabi adewe ya wo yenti no yakohwehwe mu ahunu se wanya de hye kan ti yentu no bi se yehwe mpuntwunwuma o ye nyina de a na nka minhunu bibibi a waye a wo se omutimi kase Suti onye de hyenti ya ji akona na yemfumso bi okwan mu baabi a wo sese bi prebiasa se bi Omanhemaa Denyase hema wo yemfumso bi bibi ne se de nti ameka se na yemfumso ne se entam yiwura Otumfuo entam de bia ameka sa santima me ya entam kra de wo se wusuru esne duabo sanse dua de ye bo dua ubetumi akono akoye dai akodane be entam de yewura ntam de oka enye yewura na na bedi a onipa bi eni asase we so betimi adane ntam no nti ade ba kwa na ehunu no ebusua eya achia se ebusua de abasa se bempia duasa Denyase hema ye nana unye de hye
de na wo se ogitum se wo ne obi antwe eni nsa wo so wo nkonko e mentime nwa se he bia wo ho wo de ne se wo de ntam ne ba ni kwa se nka wo de boso nanso na natimi de ntam ne bi boso se me ye de hye e boso se bi ye wura so de ntam kokopie na nimu a wono a ne ntam de nanso obeto ntam nti wo so no susuru ntam no wono a ne ntam susuru se bi mpre asa da na me ka we ye nti ye wura so kura se susuru wono a ne ntam ne se enya be pie wa ne kura wo mo wo so he den oka enti na me ka se wiase so obi ti wiase asase wi so na otan kotoko hene a dipa na me hu de wo ye wate ase enti se bi se yewura timi aka no kore na wansuro se o se nka yewura betime bu nani egu asem no so na waka se o mehwe mpuntwanyuma waye dia ne onye de hye kora magye akonya na ma no nanso yewura ma na te ase se wonye de hye wate ase nanso awreho mpuntwanyuma na na ye nyina na ni kwase na na bie na no de ntam no ka omo de no enti ntam no so de wo de aboso no enipa wo bedi so ye opemso yewura Otumfuo tena se ne wo di ntam no ho asem a ne kure wo ntam no na wo so ye den epie oyi to ho no mansa na ntam na afi ya bua ntam no wate ase enti Denyase hema na de ntam ko ye de ekobo ntam so ade ne wo me wo se nya wo dia sa nya wo dia dia ene ye ka ntam sei nipa esimesi ne nko ka ntam ne ho asem ye kwaso so nipa ne be hwehwem wate ase wo be hwehwem ho ehu sampa de we kan ye rekoro we die di turo ansa na ntam ya ka ntam na asem wate ase enti yewura ntimi nya hwe mfa ho ne kore ene wo ye dai wo kan eno nti na ebire bi a se be speaker of parliament bi pia wo ka kire mo se nipa mienu de wona asem ba bi pia wono no Otumfuo anim se wonni a se nipa bi kura wo mu no wo ye ne de hye ne ba ne nua bi mpo a wo hwe se asem no ne kura wo mu no be dai ade ba kwa me de pe Otumfuo asem no emfa ho se wo dibere ba bia koduru se wo ye pani wo na wo se wo ye de chia me pani wasem na be duru ho a wo be dai wo be ka e de ne kure na ye dai ato de to enti Denyase hema ntam a de ko boy ya chia se fia omudi ahema ne wo mu no omo ka ntam gu Denyase hema ne kwa so wo de ye dai wo de boso nanso na no na akwa akoyi ne kai a sebi mpreduasa ene de yewura amana te no ho asese sebi mpreduasa wonye de hye nanso yegusu aye sere na nasema mo anaba mumu sebi mfrenhia aduasa no mu de waye bi yes sebi bema na beko ye wa bema be yibi wa me ri nya nanso we de na na ba be yebi ebia wontimi wi amane ne amamre kwanso nya me hyehyɛ bi na wo se ebia obi foforo ba be dai ebetoa so senso yewura so be hwɛ se o ni mpuntonyuma a waye nyina na abusua yewura na akonya ne go no na asase ye ndi obeka se ne abusua me sere mu wo so obi e no betima hwe yewura no asi asema ye dai se de yewura kan se wonye de hye to aso a kire ne de gidi se nyakopa de ma juada asantama council ne satna se ebia wo mo de epona oma abono omo besan ma me yewu se say no wonya de hye no mo say poten na ye pese wo ye ana se ye ye onti ye mani nsi wa say what yewura ma na te no wa se onye de hye na che se nyakopa de ma juada no so mo san boso bi wa na de be fi ho aba na ne de atoa ahwefo eso ayefo na che se nra de kosi wo menhia hemfe eno no nkonwa sama na Asantema council tena se ebu aye no ba ko ye Denyase ehu enkonwa sama afa mo kan sobro no nkonwa sam dwa ya nkwanta brekum nyina na afa nso duma se enkonwa sam nyina nso womo ehwe keka ho ensem na ne nyina no entimi enwie peyo entimi ensipi ti nyakopa adom adwuma da mo san tena so a de ebesipi de ebefrima ba bia na yebesane de alaso na mum Denyase de esipi no na ye de emu enchimo de sommo Mr. Oyano like dwumadie no ama ye hyema afofo nhwe bi comment section na do adwenche go subscribe dwumadie no maye wo YouTube Asantema TV, Facebook, TikTok na Asantema TV, Asantema TV@gmail.com email no follow yen so wo hono ma so aseme na de dwumadie ebe o Asantema professional photo studio na so aseme de ene de dwumadie yi sommo na enrada ye rana ze tutu ba bi Otumfuo pem so ba ma dan do disam atu dwa wie ye no na ye ne achiasefo ne nkroma ne bi enso atwetwetwe enkomo efa asam no emu aya eba ye no ehwo na sai bi na omo ade tu dwa emi wuramo na Denyase hima wo ho no no odi akonwa ne bi a enyeye sanse ye na damas na de ne ko Denyase onana e ko Denyase ma no kosom efie ho na esabe okotra himfie a eduru be bi a woda ne de hye nti eno na asi nei enam se ye de omkokosom ho no na maka fie ho ama madane adesefo a
normally akunya ni bi ato so ne na Yakopon yi won so krata na kire se akunya no omudi bia enye asem beto yewura nim entam kese beto yewura nim na yewura so tikase awi adwe oyima committee fo so akwohwem ahwe hu se asem na bayi Denyase meka no enya dia efa kwam ne mom ye na Chiase meka no eye enukure tududududu yebua asem ne dia ma na Chiase hima kire se yi dia akunya bia enye Denyase ma dia akunya bia enye opon se watra so fi aduasa nim no ebra so se akunya no odi bia enye sesi na meka se entam ne di ka bai mi amena na sapon e di ka kantam gu no so na no doji ya frana no akotre brotire o frana no akotre o fa moso kra no no be so de boss ene na Yakopon yi ne to adi a ene entam ne be to fie ha no mo a ene ho senkaye aba a che se kunwa no odi bia enye yi e frame na na pefri amo Chiase ba pani ne na ya ne anso na ye di Denyase Omanhemaa akonwa sesi Denyase hima yi ne wo faado wo bote akonwa no so no sabi wo bonya adehye ene wo bo ebediye wo bo de bibi de bediye enti yankɔ ho abra ka ho nsɛm a ene nanu ya mede tam agye no sɛ wɔnka no korɛ sɛ wɔnyɛ yɛde hye wodi akonwa bi enye yi ti yɛkɔ yɛde ma committee no yɛhwehwɛ mu no na kyerɛ sɛ wɔnya me de hye wɔnya bi nuane na na yɛfrɛ na ho yɛte Chiase Denyase sɛ obi bedi hina na ahema a yɛbɛfa no Chiase ni yɛde na bedi Denyase hene afei ne penso no wɔn ayɛ no basa ama no wɔn de sikasɛm ayɛ no basa enti yɛhyia ayɛ no a yɛka mpani nsɛm ni nyinaa no wɔnti bi wɔ ni bi ne nana nyɛ me nana ni nana no ahodo koraa no wɔbɛsom me nana dwabe nsɛwa no wɔyɛ somfena na koa no wɔyɛ somfena ene mo no abɛtena yɛ so na ɛnam sɛ yɛwura Otumfuo wɔka no korɛ wɔmpɛ sisie no wɔpɛ sɛ obiara wonya na konwa a wodi enti wɔhwehwɛ mu no wɔhunu sɛ deɛ meka no ɛyɛ ne kwan so enti mewura mebɔ mu asɛm a meka kyerɛ asantema nyinaa ne sɛ ade hyɛsɛm deɛ ɛda yewura nim tina yewura wɔ start asɛm aka wɔ se yɛn start family tree no pie ba no yɛbɛhu duanaba enti ade hyɛsɛm deɛ wo ka ne wahu sɛ deɛ wobɛsi aka nafa sɛbe akonwa no nka ho a jofo so otum sɛ akonwa no nka ho na ɔma mo dia no wo dia ma wɔ mo ɛfa nkwankwa yɛ sɛ afei na wo ne twema mentwe ana wakɔ akɔtena so gana so watena fie ayɛ ade hye enti no wo kɔ akɔtena sɛ tintina a kye akonwa no ka ho ɛnyɛ wo dia no atwe ho bɔkɔ we yɛ ba yɛ Denyase hima so ɔtwe no bɔkɔ a ɛnyɛ ne sɛ nuguase wei akɔ akɔto no ɛnam sɛ ɔtena hɔ yɛde ɛka yɛ nyina mpanyifo ka yɛ nyina wanyɛ atum ɔpɛ sɛ akonwa no wɔgye tana ni asinti ɛna akɔba sɛ nti dɛm ɛka kyerɛ nanan mahimfo nyinaa ne sɛ eduru sɛ ya ɔmo nye entum so ofisi sɛ wɔn kan wɔn wagye atum bɔkɔ no atwe ho afiri wɔn amagye wɔn nguaseɛ wɔ sɛbi eburu yɛwura nim ɛkɔfa ɔhaw bi ama wei ene nkrofo bi adwenkyerɛ ɛfa nsɛm a esi enra no ɛho na tini nyinaa dodo na yɛ ɛkyasefo no ɛna wɔn ɛkyerɛ wɔn adwene a wɔn ɛka sɛ nana Denyase hima na na de twuma boni ɔtoso miensa ɛnyɛ de hye na fei ɛna wɔn ahwehwɛ mu ɛho no kwaku me dem da so me gyina sɛ ɛdeɛ paa na aba ɛnyɛ me fantam ne kwanto nkyɛn mia me de asɛm bɛto ma so mɛto me bo ahwehwɛ mu ahu sɛ bibi asi bibi akoso na na hima bibi ba do a yennim no ne nyama abontentina afei no mo so nya bise ya na so de tutim se wo ye bone a yebehu wo ye papa yebehu na na hima de adanse a wiase nyina nim fa no ho ne nya adanse bone se bi na suti akonya asem no ya na se na na akwakoye ne se wo na wudi ade wo ye bema na wudi ade na ade die no ye hwem na enye wo na wudi na akonya no ye na medie na me ya abofra me nyini na me behu a metimi de ba yewura ho se me nyini ye de se de maba betinti yewura hwehwe mu dede ema me nyini me hwehwe mu na mehu na me be ka kire wo se wo esi na sikula wuti akonya so wudi ade na enye yie se na ye na se wo wante ase ye na se me bo ntam na wo de ntam so ka ho a wa ma ya te ase se wo ye de hye lekopɛ nti ne waka ntam no
tentam so kopie entamura ho no me ye Otumfuo anim a wono na nim nkonyawe asem we me ka na fidie we so nkonya bi e wa santima ntam Otumfuo so Otumfuo ase bia wonim de hye bia o abakwasem bia sa enti wo bakura anye wono na beka kura sikadwa bekasa sanse wono sikadwa kasa wo de wote enti se wunya ba bedu sikadwa anim na se ewurade wote sikadwa so ka che wo se wei ene yese ya obi ani asem ka Denyase hema ye kire mu kire no wate ne ho ase bia nanso awrefo na be hye ne mu sanse mfinhye bia se no me suti enafom anyasam ketwa wate ase na weni ma ekotie omo no achi ase ba pani wo kasa wutie ya oba besom wa hemfio na me de eye me de Denyase hema ti me di ahenie ni bi be mfinhye aduasa num de tie me de se wasom no wanyam akatua se bi nanam nyam akatua no ko betina adwaso no ye hu ne ne ma boni bi a wo ye se bi de ahema no bi mu ni ye ya se bi wo nye bibi a se bi ebra se bi obi a odi ade wate ase nti de nana ye bia no na de nkoso ene bre Denyase kuro no na bia be kan santiman megiri se schools ne niema nana ye nyina no enye ne bankwa ne kwa akotena wo se bi achiase ba pani a wote wa wo se bi nana di ade enye ye ne ba ne nana be kwa akotena wa ye dai akọ school ne bi wate ase nana Denyase ma kwa adwene ho mpo se ne bankwa anaso wodwene no kwan ne afunu ho a ana na busua wa menyi ne senko bezi ko ma na makwa kwa amanone kra na enya mo na ne kra obetena ha ya no wa ye mo hyepe no mo tim nanso wa anwene sa na se wodwene Denyase kuro no so adehye wo fi ho nyina no wa ma obia wa adia do boninim suti boninim se bi akwantimi nsene urade nanso soma wa ba be som wo ho no odi ade a enye yiye die wati ase tete no na Israel fo na yesa na ema no wo ba be di ade na wo ya akwa ade de be hye won so ne se be bo waso wati ase o yo ba ya boni mienu wo ye be ma ne ye mo waso ne ya bone baako eno ne ye hye won so se bi mpreduasa wunya bana konya binya to no mo a ade hye beba nyina hu se wo ya bo waso amane akonya da won se obi a bo na so be ma wonti medi akonya wati ase enti wo ba ne ya bo waso ye hu ne se wo na wo ya akwa wo fie ho no na wonya de hye enti ade hye ne nyina anyini ba wo beto wo a ahyensode wo wo hu a kire se ya dai wonya de hye sa ne ma ne nyina no ene ya dai ye jaye wati ase enti ya nananom san kofa tete amamele na asabi so obi ba so wo ba ba soma konya bi a ahyensode ye wo se de ma no kire se wo ya akwa ne yemfa nya dai yemfa ma no we nyina so bie nsem bi so kire sanse san kofa we penifo mo na mo kan se nya dai ana me anka sakra no abusuafo na se o ma asori atie Denyase ma tenten no me ma dwene mu no me hu ne se abra no wo ahemfie wa na wo som no sanka wo som ye no wan som sompa oye ne niam basabasa nka mfinhye dun kono de nka ya ne me dia de kwa ma ne yi ene me mo sompa wo som dia wonim amamre wonim amane ene bia wo kra ba fia se de obesi abra ne ho ase Denyase hema wa wonim ne de bia me ka asem we me se saganti wo de hye no kra ba ya pewu tinka ne nka de hye no kra mo hwe ne niam apa wo ye no kra no ka mo ma ne kra ni ade ne kra enwie suti wo yesi ma ne niwie no e bia se bi me wo mfinhye dun wo twemhwe ama ye mere akoya metimi adi bia na matena waso wo ni nam ya be ka he na makọ eno so ya na nyina nipa tuntum de ye dwene sa na ma no hu ni wo mfinhye adu wo twe ena wo mfinhye bi aduanan na wudi ade ba ade na nya wudi wati ase mfinhye aduonum nan wudi ade no wo mfinhye adu wo twe aduonum nan wudi ade mimi ni bi wo se me ma wuni na kọ na me be kye he na ma wu akọ me di na he na makọ na me kọ na ma nya so mfa so die da bibifo ye wa dwe bibiri ba ye dai ye dwene nanso Denyase hema de suti nanim da ho wa woni maame ne de suti na woni me se saganti wo obi ankopemfoni ni be hye wo hema a se bi wo besa wo sekom asu woni na na kasa wo fon so a ekwan ya na besi ni ye ne kasa si ne kasa da tuufo de we obesi atere na bie na pono ene wakasa afutu nsem obeka sebi ngye nyina ye na mahema na akeka no ye ko obi a wa na ye den yesuro ne so na betimi no wakasa wa hwe na oba na na enne mekwaku ametie bia ye kasa utwamu a wa be kasa obi nuaba obi ne nuaba na ye kasa enso sebi nye mentipen no nanso nam nanim eda ho ne na pona wa bie se obi amara na nsem sebi osem wankaje Nyase nko be ye ono nko ade ne wagya kuro ne ye den e wo ho sebi ye de nkonya ma ye nanan mu bi ye hu bebirebe obi wo betena konya so ansa so betwitwa atonton eneme bi ye hu hia Denyase hema anya sa suti suku anana de ne sika na ye bi obaye nyina no enye ono nko ama na ebe ko meka se bi kura ne banti kuro mu bi wati ase ne ba we bia ba bi
ene nti ne nyina ya ade ase bi ba yeso so se ye wura Otumfuo ba me fa konya we so na me na ye wura ase se asem ne bae ne wan hwan ka se waye se ya makuro no waye se ne kura no wo de waka ne kura no waka ade am ne pa Otumfuo asem papa yes wonya de hye ne kura no de ye wura ka ade am me bo ye wura ba so papa waye ade opum so be ma ba bia obia santehene onkwaso na nanom ni ndie no munyanso mo de ma we nkwaso wa hye wotiri mu masanse se yenya wo hene bi sei ye wura Otumfuo so saa be ye enum nsia wo abibi mam ya Africa ha ye ho betoye sanse ye nhwe ya judges aye kokokoko no ene ye tegana ha obi gi aponche na odi asema tia obi ye wura betimi de odwan akogina nanim sika ben na wode kwana da bi gold wese den na wode kwana so sini sika dwa na wagye saa ne ma no wa kansen bi di achew da bi ye wura nhwe ni pa ni mu asem saa o wono de wo munya begina wa ne kure wo ho no obedai obeka ti me da ye wura so se asem bia be pie nanim a won hwe se wo minimum nti me ka de agudie minimum no so obeka no kure wo se twie no ma ebetwiwa ni oni pam se manhia nhwie so de wa kwa woni de wo bana udifo ade be yew unim nti ade ba ko ade bia ne da nyina me da ye wura se wo ho no sanse saa de ne de wo de hye ye na nanom aka aman hene na brempo no nyina emu obeboa se de be ya obi asem ba be pie manhia se kimbe pie se bi aman hene bi ayi a se be mpre biasa untumi nya pata enya dai enko kanetara titi wate ase enti dane de nyina yegusu aye sere se asemba nya be pie yewura ni mu obekoso aye ne den ebeye ni se ya ede amaye arefo na de akwaku aka afa ho eno kwaku adwenche eno no enti sana enra ekosi ye yewura se onye de hye ti ye hwese nyankopon ya adom adwa dankonya samankaye no wonom Asantema council net nasia emoaye be free ma ba pobia o mababo bia ne de baba ba somo ti se ekoba so o san eto de nya asesema ne ka bi fa ho a ye de no so baba ba tudwa ne mbom de o ka si ya ne se onye de hye sa bredi nana edutwuma bonni a otoso miensa enye de hye ai wose wodi Denyase akonwa no ema ne yeye nti ye be free ma ba bia ne be wese de ba so ha na be ma kwa me de ne nsem a ye nya no de asomo je free enu Asantema council ne mum ena ye de e ba somo comment kakra ba ni Kofiadu si good afternoon na fe wose bo love na so no show red card Kofiadu ya mau ya de love ne so ya de aboso pa Prime TV see oh that's my queen na fe Prime TV kwana say it's sad nananom should protect her. Okay, travel and see. It's a big house Asantema TV. Long live Asantema. Prime TV was a PR. Comments na dey adore so be anything to make kan nyina emfa emma be pam ya be hwene akan kan nyina ama. Onso wa kwanya so do adwenche ebegu wono afen so wa audio be wa adwenche bi untimi ntro Papa see at one asama numbers no egu screen so 0244961189 your WhatsApp number obetimi ayo audio no e de atoso na ya bone ye ti opese ofren so ofren number kro na wanya na yen akasa na wadwenche bia wo bia no watimi ache enche bia no ye be makwan na ye dwumadie bia ye twa ye show bia na ye the numbers ebetoso na watimi afre wa fresh show ne so na wa kire wa adwe be say ya no ma wakasa no ho ate enche bia ye be masa akwanya no watimi afre wona so asem ya de na de dwumadie somo ya Asantema so ti Asantema so professional photo studio and now me call ayefro bi na me hwe sede ayefro no wo musi eye no pa na ye de photos no after wedding photos no e be kire ayefo ba ne kunu na wo hwe photos bi pa ye de aba time time as a black and white be obi a wa hye wedding gown come up na wedding gown be a show ba na say ya wedding no 15 o omu ba bi tumi say cameraman na nya de e na camera na so ni na ho na Asantema so de yi de oh medofo me se unu hu da bia da e fan kasa ye twa wi a wa hunu se fe na wo hwe camera guy ugina camera na chi so a wa hunu se ampa professional work ene ye be ye ade ama bibia wo ye bia say ye ayefro photo shoot na obeye bridal train na abeba shi na ya betwa ni nyina
the amount you yesu hene chese dwumede bia wo ye bie hia se ye de camera se twama bia no ye be ye de amount afenso odwaton de pese ye bebon wo deru e de amount o fare se bia bekasa ana wuntimi enche wunsemu a ye be present amount obechechire mu no betimi abo odwaton de no wo deru amount na afia mansan nyina aton kane atimi no edi drama dwumede odi bia atimi ayengo so bibi kuma bi na obetua ne aye dwumede no ede amount ama bibia nso aye kama kwa no odie no atum Gan Eco Cabanas eye Gulf and the Leisure Resort eye yewura wote no ho